sɛ wowura hɔ a wohu sɛ yes, sunsum akuku dam akuku dam me me kɔ sunsum akuku dam akuku dam akuku dam a mehyia ɔmo physical ansa na mewura inside the gate no ne nna fam saa. Adabi manhyia ɛkwan na no hɔ. Wohyia ahonhom. Ahonhom akuku dam yɛ ɔmo bɔ manhyia ho ban a mehyia ɔmo before ansa na mewura inside ne nna fam saa o. Ahonhom a ɛbɔ manhyia ho ban deɛ mɛ mewɛ na sɛ alupere biara ni hɔ a ɛyi ɔde sɛ ne kɛseɛ kura ɛso sin abɔfoɔ a ɔmo bɔ manhyia ho ban. Wɔn yɛ gent gent paa sɛ wɔn mu bi na tu paa masa. Etu kɔ ɛnu hu. Oh mi hu bebree nyɛ nsɛm nyinaa na yɛ ka o. Deɛ nti na meyɛ adwuma mesɛ kwadu. Wɔn sɛ bebree na ɛnim kwadu no sɛ ɛyɛ perfect justice. Yes. Ɛna woyɛ ade bɔne nso ɛbɛkyew sisi. Oh serious. Te sɛ obi obi awia w'adeɛ. Serious. Obi atɔ wɔ kuku aso bɛgu. Serious. Obi akyinkyim sa agye Obi agye w'asase. Ɛbɛkye nipa no sisi a. Yɛn Makwaba ba KB Logistics. Dwuma a yɛdi pa ara ne sɛ yɛde wɔn a wɔkɔfa nneɛma firi China ba Ghana ha ma wɔn. Kyerɛ sɛ, nneɛma kakra bi a wobɛtɔ no, KB Logistics de bɛba wo fie baabi biara a wowɔ ɔban mu, sɛ ɛyɛ Kumasi, sɛ ɛyɛ Nkran. Deɛ yɛfrɛ no door to door. Bio, sɛ worekra 20 fita anaasɛ 40 fita firi China de aba a, yɛn dwumadi a yɛdie baako pa ara no no a kyerɛ sɛ yɛyɛ no hyewhyewhyew mmerɛ so. KB Logistics deɛ, yɛn nneɛma ba ntɛm. Yɛtumi de bi fa wiem, yɛde bi nso so fa nsuo so. Sɛ yɛde refa wiem a, 7 to 10 days, ɛna afei nso sɛ ɛrefa nsuo so a, 28 days to 30 days na aba abɛduru port ama yɛayi afiri hɔnom nso so de abrɛ wo. Yɛwɔ warehouse kɛseɛ wɔ China, Guangzhou a nneɛma dodoɔ biara a wopɛ sɛ wokra de ba no, yɛbɛgye de aba abɛgu ama wo na afei yɛde firi hɔ aba abɛduru ɔman mu hɔ de ama wo wɔ asomdwoeɛ mu a wonnya haw biara. Na asɛm da a seesei KB Logistics de ama Ghana adwadifoɔ, wɔn a wɔtaa kɔ China kɔfa nneɛma ba ne sɛ, ebia wei ne wo first time a wokɔ anaasɛ mpo no wotaa kɔ hɔnom nanso wokɔ bi a w'ani yɛ wo ntanta a, KB Logistics se wofrɛ ne yɛyi nkutahodie anaasɛ wo ne yɛn kasa a, yɛfa wo de wo akɔ company no ankasa apartment a yɛagye no Guangzhou hɔnom ama adwadifoɔ, place of convenience. Efie no wɔ nnipa dodoɔ a ɛfa, ne saa nti no ɛyɛ first come first serve basis. Sɛ wofrɛ a yɛbɛbuku room de ama wo na afei yɛama car aba abɛfa wo airport. Na afei sɛ wopɛ sɛ wokɔdi dwa a, because of language barrier nti, yɛwɔ deɛ ɔbɛka ho a ɔne wo bɛkɔ na China kasa no wɔno ara bɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ na woankɔ ankɔbɔ ka. Na asɛm dɛ baako bio no nso sɛ woba AB Logistic a, yɛ freight no ɛwɔ fam papapapa a wode compare ɔmo a wɔde bi ba no a wobɛhu sɛ yɛ deɛ no wɔ fam especially with yɛ services a yɛsɛ render aka ho no wobɛhu sɛ ɛyɛ cheap. Enti merehyɛ wo bɔ ahyɛ wo nkuran sɛ KB Logistics, Fa wo nneɛma fa hɔ na wonnu wo ho da. Sɛ wopɛ yɛne yɛn adi nkɔmmɔ a, yɛn numbers na ɛgu tele no so no, wobɛtumi afa na wo ne yɛn adi nkɔmmɔ. KB Logistics, neɛ wohia no, ɛno na yɛbɛyɛ ama wo. Anaa manhyia kotoko fie na ɛhɔ anika na ɛhɔ dɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa. Poku One TV yɛkɔpiem wɔ hɔ Asanteman asetena a ɛdi nkan 2025. Na wohwɛ ɛɛ ahemfo akuku da wɔn ɛbaayɛ na otumfoɔ yɛwura ɔdama mebɔ wo din apagya me mu. Wɔn a wɔn kwan sɛ wɔn nso pompo nsuom na wɔn nsuae mfa nkyerɛ no ano tum sɛ na ɛfɛ. Koransa manhene Nana Kwame Bafo a ɔtɔ so nan ɔno sɔɔ pompo nsuom suaeɛ. Ɛna afei so Denya ase ɔhene foforɔ a wɔn ayi noɔ ɔno nso baeɛ bɛsuae kyerɛɛ yɛn wura. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Deɛ meka yi, wokɔ Poku One TV a, wobɛhu ne nyinaa wɔ hɔ. Ɛsiane sɛ yɛde aka kyerɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ deɛ, yɛnyi mu mfiri mu koraa da. Yɛbɛma mo nso mode mo ani eh, kurotua wisi a mo hwene ɛsa ntɛm teaa no atumi ahunu bi na moahu deɛ ɛrekɔ so wɔ ahensɛm, ne titire ne Asante mantam adeɛ. Na mekɔɔeɛ no, me ne African powers ɛna ɛkɔɔeɛ. Wohu sɛ ɔno deɛ otumfoɔ deɛ ɔnsi ne fam koraa o. Na yɛduru hɔ bɛhwɛ who be man pass otumfoɔ? Nobody. African powers so oduru hɔ nkurɔfoɔ ma ne fans sei. Ei! Spiritualist kɛseɛ a ɛwɔ Ghana ha na wasan duru manhyia na nananom mpanimfoɔ ba ne nan ase ba n'anim obiara pɛ sɛ ɔne di nkɔmmɔ wɔ ha ɛne yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ kakra na tumi no ano ayɛ hye o 2025 ɛ ɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ because wo ɛwɔ sɛ Nyankopɔn Nyame kɛse ɛfa no so boa wo ma nneɛma esi yie ɛde ma wode yɛn nkɔmmɔ yi ɛrekɔ so na wobɛte aseɛ ɛgya wɔ so yɛ Poku One TV. African power. No doubt. African power. No doubt. Edi nkan nkyia kɛseɛ nkɔmɔ ayɛ nana otumfoɔ Osei Tutu the second. Ara nkwa onkwa so. Nyame kɛse onkwa so. Nyame kɛse onkwa so. Nyame kɛse onkwa so. Yeah. The Great Asante Kingdom forever. Nice one. Nyame kɛse forever. His Royal Majesty. His Royal Majesty. Otumfuo Nyame kɛse. Otumfuo sɛ ti Nyame kɛse. Oh, nana deɛ. Ìbò ni bi kɔ ara wɔ si egu mi. Because sunsun na mi hu tumi a ekura no ne tumi ɛta n'akyi wɔ asase so a. Na kyerɛ sɛ asase yi so hɔ, ɔhene biara nni hɔ a ne mm. tumi so sene da wɔ asase so. Aborɔfo no na nka no kuro. Oh, oh hwɛ Yesu Kristo. Uh-huh. Wɔn sɛ wɔde bɛbɛ ka asɛm bi ɛdi nkan ɛgya kɛsɛ bɔ kɔkɔɔ nti di ahwɛfoɔ. Yesu Kristo yɛwɔ no dwambuo mu. Ebi akɔsɛ akɔsɛ dɛ sɛ nananom kɔ ɛɛ okuadɛm a edwan ka ho deɛ ntia. Ɔkɔbɔ afɔre. Mm. Nti Yesu Kristo a ɛwɔ ne dwabɔ mu no, edwan gyina hɔ ma sacrifice. Mmerɛ a ɛɛ yɛ papa Apia Stadium mm. ebetwa edwan ma yɛ papa dwama ma obi sɛ ɔyɛ ama na kyerɛ o. Bɛka kyerɛ sɛ obi twa dwan a ah. na koma so adeɛ ɔpɛ sɛ bɛmu ma no ɛsɛ yɛ dɛ bɛmu ma no. Nti ampa so John Dramani Mahama. Nti na kane no na Moses mu di nwan mhm. ɛne ntakraboa ne nantwie ne bɔ afɔdeɛ ma awurade no. Mm. Ɛhɔ na ne yɛ hunu nyame no korɛ. Okay. Yesu Kristo, ɔbaa hɔ sɛ wɔntumi ankasa antia saa akwankyerɛ no. Mhm. Na nka ɔbɛsɛ na wɔkasa atia akwankyerɛ no. Wɔankasa antia koraa na Romanfoɔ sa akyi no bɔda so deɛ ɛyɛ bɔda so yi Romanfoɔ ɔdaworo ma. Meyɛ anfa Roman yɛ me meyɛ Anglican. Sɛ ɔbɛyɛ kɔɔ koraa ɔde bɛyɛ kɔɔ. Ɛduru ne biribi. Deɛ ɛti a Yesu ankasa antia Old Testament ne sɛ mm. Old Testament no ade a na Yesu Kristo bɛtumi akasa atia wɔ ho a ne ɛmmoa kura no mu kunu no mu no. Mm. Ɛne adeɛ a na Yesu Kristo bɛtumi akasa atia wɔn because sɛnkyɛnne wɔ so ɔbɛyɛ no Moses mu bɛyɛ bi ɔno amɛyɛ Moses deɛ ɔno nso bɛyɛ ne deɛ ɔno de asɛm no teɛ no mm. ɛna ɛsɛnkyɛnne no ɛnneɛma na Moses mu de ɛkɔ Awurade anim no ɛno ara mu na yɛsa awo no saa nneɛma no mu Yesu Kristo yɛwɔ no odwambuo mm. edwan edwan tete no so na wɔde yɛ akwankyerɛ wɔ Old Testament mu nti Africa nyinaa culture mm. ɛno na yɛde twerɛ Old Testament. Okay na sɛ abibire tumi ne yɛ tumi yes so paa ee serious koraa sɛ ɛdidi agorɔ yes ɛni ti na me me sisi a mɛtuma gyina hɔ pere sɛ meyɛ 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 pillar of ɛyi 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 traditionally traditionality ɛ anasɛ traditionalist traditional I am a pillar of traditional mm -hmm. because mi kura Mose ma pam ne mu ɔte aseɛ wokɔ ɛɛ efikesie mu yɛn na otumfoɔ ose tutu the second manhyia mm. Paris na wura hɔ a ɛhɔ yɛ ɔman. Ɛti na mɛbu sɛ sɛ wankasa wotu wo nan si hɔ no wohu ɛhɔ atmosphere ne sɛ. Mesi ɛhɔ yɛ ɔman kɛseɛ. Ɔman kɛseɛ. Yɛ biribiara bi wɔ hɔ. Okay. Sɛ yɛka no tumi mu paa deɛ a the whole Ghana. Mm. Efie a palace a wowura hɔ a wohu sɛ yes sunsum akuku dam akuku dam me me kɔ sunsum akuku dam akuku dam akuku dam a mesi ɔmo physical ansa na mewura inside the gate ne nna fam saa. Adabi manhyia ɛkwan na no hɔ. Wohyia ahohom. Ahohom akuku dam yɛ ɔmo bɔ manhyia ho ban a mesi ɔmo before ansa na mewura inside ne nna fam saa o. A ɔmo bɔ manhyia ho ban. Ah na ɛ wohwɛ a abrafoɔ bi hu me kyɛ sɛ ɔma ho ɔma ɔma ho keka ɔmo de ehu African powers na ɛ ɛ ɛyɛ ɔma te ne di na ɔmo nim nipa korɔ ɔdɛ mmerɛ African powers da ne ho adi na ɔmo hu sɛ yes ɛyɛ true perfect justice ɛna mede yɛ adwuma. Ba wo se ahohom bi ɛbɔ me nhyia ho ban. Ahohom ɛbɔ me nhyia ho ban deɛ mɛ mɛ na sɛ alupere bi ɛni hɔ a ɛyi ɔde sɛ ne kɛseɛ kura ɛso si abɔfoɔ a ɔmo bɔ me nhyia ho ban. Wɔn yɛ gentle gentle paa sɛ wɔn bi na tu paa masa. Etu kɔ ɛnu hu. O mi hu bebree nyɛ nsɛm nyinaa na yɛ ka o. Na hwɛ ahohom a wɔn san firi nkurasa nkurasa mmaa mu san firi ɛne manhyia ahohom no bɛhyia no kwa na yɛ no nwanwa. Na ehu ahohom no bia na wɔn ne nkurasa ahohom no gyina hɔ di nkɔmɔ. Nana Kwame Bafo a ɔtɔ so nan. Asɛm paa na meka kyerɛ ɔnyɛ no. Ɔno ne kurom nkuransa. Mesi na wɔn hyia deɛ bɛ bɛ ka. Ɛbɛ kɛseɛ ayɛ. Yɛ a ahonhom no wɔ mu biara nkura sɛ ahonhom ka wɔn a wɔn na wɔn di nkɔmɔ. Yɛ a wɔn di nkɔmɔ fɔ anigyeɛ so. Wow. Nti naa no adeɛ na esi yɛ no awo. Afei na nkwasaman de pagya paa asɛmpa na meka no. Okay. Boma wɔn kasa afei na mpagya aba hɔ. Mm. Ɛ yɛ na na otumfuo sɛ tutu. Mm. Ɛyɛ ɛmɛ bi abɔ ne di a na wɔsi agu me. Mm. Asase so nyame no na ɔyɛ nyame kɛse. Ada ada nipa nti nyame kɛse na se o. Mhm. Na na wuli with perfect justice. Yeah. Atɛntenenee. Enti ɔhene bi a ɔba bɛsu akyɛ no bia no, ɛwɔ sɛ sɛdeɛ nana ebu atɛntenenee no saa na ɛsɛ wo so ɛde wokɔ bu atɛntenenee. Yeah. Enti nana sɛ wonya bɛsu akyɛ no sɛ etu, na kyɛ sɛ o ɛɛ yɛ nana ɛtam kɛse wayɛ deɛ wabɛsom ne wo a. Yes, ɛyɛ wo taa kan sɛ yɛ nsuae ne kwa. Aha, nana no asɛm bɛ na meka yɛ, mese ɛna na otumfoɔ sɛ die nsuae ne kwa. Yeah. Biribi yɛ dɛn ɛwɔ wiase fa ɔhwɛfo a ɔhwɛ me. Mm. Hwɛ, woto a. Don't doubt about African culture. Me African powers, me nye so wɔn sɛ no doubt. Yeah. Me African powers am between no doubt. Akyinnye bi Oh, akyi. na Africa tumi deɛ akyinnye bɛ na wɔ hɔ a wobɛtumi aka gye African powers wɔ akyinnye. Yeah. Ebi nti na meyɛ adwuma mesɛ kwadu. Ɔn sɛ bebree na anim kwadu no sɛ ɛyɛ perfect justice. Yes. Nti ɛhyɛ wɔn sɛ papa tete wɔ. Deɛ nti na metete wɔ. Aha, there is something behind the scene. Ɛna woyɛ ade bɔne so a bɛkyew sisi. Oh, serious. Te sɛ obi obi awia w'adeɛ. Serious. Obi atɔ wɔ kuku aso bɛgu. Serious. Obi akyinkyim sa adwum Obi agye w'asase. Ɛbɛkye nipa no sisi a. Ɛ nkurɔfoɔ bi ɛyɛ asoɔden ayɛ asoɔden kakra na mefa akunya kɛseɛ yi so aka akyerɛ wɔn sɛ Yeah. na wɔba African powers wɔ na yɛkyerɛ wɔ akwankyerɛ na ade bi ba na wadwe sɛ deɛ aka afoma no aborɔko mi a meme na waborɔko mi na sunsum no waborɔke no. Ɛno ne asɛm no. Aha, nti mo a Nyame kɛse akwankyerɛ mo yɛ a mosuro biribi nti maborɔko mi no, me deɛ maborɔko mi na sunsum no so maborɔko no. Ɛno ne asɛm no. Mo wei na mo san ba back to Nyame kɛse empire na akwankyerɛ ɔde ma mo no mo nyɛ. Ɛnyɛ sɛ a wotra tie bɔ wɔ bibi na sɛ tia Nyame kɛse a wo ho bɛhye hye fɔfɔfɔfɔfɔfa ɔwɔ baabi a wɔ biara, no doubt. Oh, no doubt, Pokuan TV, no doubt. Manhyia ansa na yɛn na otumfuo sɛ tutu dɛ sɛ Nyame kɛse bɛkɔ asetena na kyɛ sɛ ɛyɛ Asanteman nyinaa na yɛ dɛ Asia. Nti na yɛfrɛ ɔman nhyia mu. Asanteman nyinaa na yɛ dɛ ɛkɔhyia ɛwɔ abere ahyia no so nyɛ Asanteman nyinaa o. Ebinom firi abama so na aborɔfo bae. Aborɔfo efiri inside yɛ dɛ ɛbae. Nti ɔman no yɛhyia no sɛ woka saa ɔman no ho a na abɛba bi. Otumfoɔ Osei Tutu Nyame kɛse ɔtena ase a na sɛ woka Asanteman ho a wowɔ aborɔfo kura bɛba. Ɛsi aborɔfo nyinaa ka ayɛ ayɛ Asantefoɔ ho. Ɛsi wonu sɛ Londonfoɔ woyɛ Asantefoɔ. Ɛsɛ Asantefoɔ yɛyɛ Ghana nyinaa aborɔfo yɛ ne Londonfoɔ yɛ pɛ. Nice one. Maame Musa, okura ne ne nkura nsɛm yi bi di nkɔmɔ wɔ se sese yɛde Togo ɛne Burkina ɛne America ma wa wo bibini wobɛyi wobɛyi America. Yes. Nti woba Asante mantam a, Asante mantam ha ɛyɛ Ghana nyina America. Yes. Ei, wohu sɛ ayi anwomtofoɔ no bi ka kumele kan. O ɛtwa kɛseɛ kɔ ɛnkɔba sakɔ deɛ. Wabɔ nwom bi na nwom no ɛyɛ asɛ ɔse ahemfo kyinyɛ bi da bi akyi. Ɛkɔ bɛdwom a na ɛyɛ de yɛhu. Yes. Okure ne nkyɛn akɛseɛ kɔma sɛ akɔdeɛ paa wabɔ nyansanwom a emu dɔ. Ahemfo kyinyɛ dɛ sɛ yɛ Dad Lumba ne Pa Thomas. Ayɛ sɛ akɔdeɛ sɛ ɔbɔ bi o. Ayɛ wabɔ bi na ɛsɛ ya ɛyɛ kama kama. Saa nwom no na mɛka. Ɔne ɛyi ɛɛ ɛɛ Kwaku Flake nwom no. Kwaku Flake nwom gyegye ohun maa nwom no yɛ dɛ. Nyinaa na wayɛ no. Ayi adwuma yi nyinaa na wayɛ no. Fia o. Na ɛɛ ahemfo kyinyɛ bi. Ɔwɔ sɛ dɛteɛ no. Hwɛ ɛɛ nkyɛn akɛseɛ so nkɔ nkɔma Dr. Light ne kuma wɔn ti mu nyinaa. Na ano wɔn yɛ adeɛ paa si kɔnfiɔn ɛyi no wɔn yɛ adeɛ na meka si tumi no nkɔ so mɔ mo ho ban. Na sɛ wate sɛ wɔn akyi ogyam deɛ. Ɛ ogyam deɛ tie oni bibi oni bibi after after si kɔnfiɔn yɛsi eni nyinaa wiɛ spiritual man bɛ na ɔga na ɔkɔ bɔ. Ɔna wokɔ ayi asie kɔ bɔ. Mpa yɛ na mekɔ bɔ yɛ dɛ asɛm bɛ na asɛm bɛ na meka to so. Wosi nipa bɔne ni biara ne aka no nko na Dr. Laiki ɛne ne crew aha amane ato ɔmo si kɔnfɛ mu sɛ ɔfa amane ato ɔno. Yes. Wodi ɔmo ɔni nipa kɔ ne si wɔ. Yes. Ɛna mesa akyerɛ sɛ Dr. Laiki onim ho hwee si kɔnfɛ ɔsɛm ayɛ dase ni. Wo nyɛ spiritual man akoko odu a wowɔ tumi te sɛ nyame kɛsɛ bɛtumi akɔyɛ saa adeɛ no. Ɛne sɛ nɛ ɔmo akyi ne yɛ. Ah sɛ wiase de wɔn sɛ mpanyinfoɔ sɛ yɛkeka mu afunu yɛ kaba da mpan. African powers all the way. No doubt. Nti asɛm mɛka kyerɛ hwɛfoɔ biara ne sɛ Yesu Kristo yɛ wone dwamfoɔ bi na sɛ wɔba African powers hɔ ne sɛ Nyame kɛse tumi no ka kyerɛ wo sɛ wɔde wo dwan a, don't doubt about African powers. Ɛma ne mmɔ ehu koraa. Na nananom ahemfo a wɔkɔ nkunya dan mu kɔtwa dwan no, wɔsese wɔn ana? Daabi. Ah, nananom ahemfo duru ayi dabɔne a wɔfura ntoma kente bi wɔ hɔ a wɔn Na sɛ wɔyɛ na nka no kɔsua wontumi. Wowɔ problem kɛseɛ ne twa dwan ba wo problem na efiri wo so a wei ɛyɛ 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 how na eti wopɛ sɛ deɛ na menyɛ bi afei na mekɔfa New Testament abɛka sɛ Yesu sɛ fa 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 bɔne kyɛ Yesu ɔbɛka sɛ wode biribi asɛm o Pàtó Yesu asɛm deɛ Yesu asɛm deɛ biribi abɛde kasa no o adɛn nti na Yesu ɛbaeɛ wankasa ntia nnwa nnwa kura na Moses no ku no wɔyɛ ɛnde Old Testament waka me ate ase Yesu asɛm deɛ ɔde yɛmfa ntoɔ na ɔno ɔbɛdi ne dwuma ɔkɔ. Eti wɔhwɛfoɔ bi ɔhwɛ African powers nnɛ wopɛ sɛ wonya sika na wodi yie ɔn sɛ ayie na mekɔbɔ mpaeɛ saa wɔ aseɛ na abotiri ka baa bi na wonim deɛ wɔ wiase bi wɔ wiase ɔyɛ so. Eti na wɔpɛ sɛ wopɛ sɛ odi yie. Wopɛ sɛ odi yie na wopɛ sɛ adwuma a woyɛ no wodi yie fa so a bɛsɛ kɔ bi. Okay. Nokorɛ ni, wobɛda wo ka sɛ wo nsea na ama me koraa no, menwiinwii. Sɛ kwadu no deɛ ebiebie kwan bebree. Wo sɛ kwadu no sɛ ekum, ɛhyɛ aseɛ sɛ bere na metwa picture sɛ ne wo sɛ kwadu na abere na masa. Yie No doubt. Yie bi. Ɛne aburokyerefo a sunsun abɔ wɔn ayɛ deɛ wɔn nim. Ghana fo ɔsɛ sunsun abɔ wɔn ayɛ sun mu nim. Ɛho adanse bebree. Na nsia obi de aseda bere sunsun no bibi nti kamene mama de to so ma obi ahwɛ. Serious. Aseda paa o deɛ akyire mede bɛkyerɛ wo. Eti nyame kɛse sunsun no ano ɔhye. Wɔyɛ sunsum a ɔrelive perfect justice. Mhm. Sɛ wode wo haw ba me hɔ a, me nko ara ne nipa a me ne wo to nkyea ɛwɔ Nyame kɛse akakye. Mehyɛ one week ɛnnuru. Mhm. Sɛ mehyɛ one week na sɛ boro a, na kyerɛ sɛ wakwankyerɛ sunsum no kyerɛ wɔn nyɛ nwie. Kɔmuni nipa bebree a wɔn ba yɛ sunsum no hyɛ wɔn ɛyi ɔde sɛ 2 weeks kura ne one week wɔn yɛ wɔn akwankyerɛ yi wɔn de ho adanse yɛ dɛ ɛbaayɛ. Nti wo a sunsum no ɛne wato nkyea ɛsɛ wɔn amante no ɛɛ ɛnɛ yɛ amene kɛtɛ yɛn program sere sɛ wɔn fom ba hanom a ɔ fam nɔmba no frɛ me awoɔ akwantusɛm nkrataasɛm abrabɔ no nkɔ yie hwɛ ɛɛ awie a Esii n'ano no, nnipa de nsɛm bebree too Dr. Like ne ne team so. But ɛnnɛ me sɛ tena Pokuan TV nnɛ aka sɛ kuma wudufo wɔn nim ho hwee. Saa sɛ wɔn nya aka da. Bible sɛ mmea fa nto so na ma no nyɛ dɛn ɛnyɛ hɔ. Ɛno nti na mekɔ bɔ mpaeɛ saa na ɔden ɛwɔ hɔnom no. Pokuan TV. Yeah. TV wei deɛ mesi TV nwanwa so a aba so onua ɔhwɛ me subscribe channel no nkɔmɔ no yɛ ɔdɛ no anaa wotie sunsun mu asɛm no subscribe channel no sɛdeɛ bɛyɛ ɛkyerɛ bi African powers metwi me ti abere abere bi a wobɛnya m'asɛm ɛde ɛte Opokuwa TV so mm. Hwɛ obi wɔ inside wotu kwan saa first ne nneɛma mu yɛ but sɛ nneɛma agye gu koraa waa wohwɛ first no a ɛnne yɛ wohu sɛ nneɛma sesa. Difference wɔ Ebi wɔ fɛ sɛ bɔ mi kuku no. Esi mic no ba ha ni sɛ ɔmi ti bɔ bi. Bɔ bi a mic no yɛ dɛ ɛtɔ fɛ. Eti me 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 sɛ ɛfɛ sɛ ɛgya bɛ sɔrɔ. There is something behind the scene. Nice one. Biribi wɔ wiase. Mi ti tu anamɔn. Ɛhaw sɛ deɛ tie biara. Sɛ wotɔ na ɔbɛhu African powers yi a, me de wo haw no kɔ nyame kɛse anim. Na me nyame kɛse no ɔn, wɔde mmerɛ ɛna ɛyɛ n'adwuma. Enti ɛfɛ no nyame kɛse no. Asɔfofoɔ dodoɔ sɛ na ɔkɔ wɔn a wɔtumi de mmerɛ to wɔ adwuma so. Akɔmfoɔ dodoɔ sɛ na ɔkɔ wɔn wɔtumi de mmerɛ to wɔ adwuma so. But bra the great nyame kɛse hɔ. Na me African powers yi a meyɛ grand master daa no no, memfa mmerɛ nto wo so. Na wo power ɛda wo so no, mɛhyia ha ɔbɛyɛ dɛn afiri so. Mese, ɛfiri wo tiri nwi ɛbɛka wo bɔwerɛ, di hɔ na wɔn ɛfa wo problem bra. Okay. Na nyame kɛse, ɛmɔ wo sɛ biribi wɔ wiase ampa. Ɛdɛ deɛ mempɛ sɛ mɛgyegye wo paa. Na asɛm a waka no mu odu sɛ nipa no firi ne ti so bɛsi ne bɔwerɛ. Yes. Ɛhaw biara. Yɛ yɛ deɛ. Nyame kɛse deɛ. Biribiara yɛ ɔhaw biara. Me nua, maame paapa, wo deɛ fa bra. Me Kofi Poku me hwɛ Poku One TV, me ara na ɛyɛ me dea. Medi ho adanseɛ turodoo, meka kyerɛ wo nnɛ. Akyinnyeɛ biara nni akyire. Mese me, medi ho adanseɛ de kyerɛ wo a wohwɛ me. Sɛ ɛnyɛ ma me ɛna memfa m'ani nhunu bi a, nka menni ho adanseɛ. Mede me TV station ne me ankasa me personality di adanseɛ de ama wo sɛ ɔhaw no wo deɛ fa bra bɛsɔhwɛ nti na mede di agya bɛsɔhwɛ no. Maame, mpupu wo ti da paapa fa problem no bra deɛ ɛden no fa bra na ɔnhyɛ nna fa nto w'adeɛ no so. Wo deɛ sɛ ɔka sɛ sɛn kwadu a mie wɔ ne sɛn kwadu no bi. Sɛ yɛ odwan na ɔde bɔ afɔreɛ a pɛ dwan no fa bɔ afɔreɛ na problem no ɛkɔ a na wasom bɛdwo wo ɛbɛkɔ ama wo nso sereɛ ahyɛ wɔ funu mu Africa power sɛ yɛkɔ sima baako pɛ. Asɛm a wɔbɛka kyerɛ ɔhwɛfoɔ biara ne sɛ 2025 yɛ year of wins. Mesi 2025 ɛyɛ year of wins. Wohwɛ year African powers ɛne Pokuan TV team ne ne crew ne dɔm kɔ bɔ mpaeɛ wɔ ase a ne nso wohu sɛ ɛnɛ yɛ titirifoɔ ayie paa nti Abu Trika ayie bɛ na asi Kumasi ama no aba bi da. Ɔsɔ ɔbaa bi, aha, there is something behind the scene. Maame deɛ menka yɛ Ghana fɔ mesrɛ mo. Aha, biribi wɔ wiase. Biribi wɔ wiase paa. Ya, biribi na ɛwɔ wiase no. Sɛ wopɛ sɛ wohu a, bɛmu ahu. Sunsum adwuma bi a ɔyɛ bi, sɛ wohu sɛ bi a sɛ bi nneɛma kɔ fam kakra. Hwehwɛ African powers. Ai. Okay. Serious. Okay. Bɛma wode adanse asa abere nyame kɛse na ɔso ɔbɔ nyame kɛse wɔ bi awɔ biara, ɔbɔ ne din wɔ bi awɔ biara. Okay. Maame na wase. Asɛm a mɛsa aka kyerɛ youth ni sɛ, woto abɔ wo ban. Woka sɛ mmerɛ bi me ne woyɛ program wɔ nyame ayi kooko ani so ase a mɛka sɛ sɛ Ghanafoɔ anhwɛ yɛ a deɛ ɛbɛsi kora bɛti nipa nso mu. Ankyɛ Kwadwo Nkansah lɛwɛn. Ankyɛ si kɔnfiɔn. Kwadwo Nkansah deɛ ne nyɛ wuo but mo mo ankyɛ si kɔnfiɔn. Mesrɛ mo ɛyɛ a yɛyɛ ɛyɛ spiritualist akɛseɛ sei no. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu biribi na yɛde ano aka ansa na abɛhyia mu aka sɛ yɛka nɛɛse nti ebia spiritualist ne nim ho bi. Ɛno mframa na ɛbɔ no, obi nim deɛ de ba. Woto a bɔ ho ban. Na me Ghana ha, baabi baako a mɛka fa ma yɛ Nyame kɛse Empire African Forest, me na meyɛ Grand Master daa no, mese bra. Wo ba a, ɛhaw bi a ɛda wo so biara, bra bɛsi pillar no bi ma wo kra. Ɛsɛ yɛ family pillar no menya yɛ o. Sɛ yɛhyɛ kwadwo sɛ ɛyɛ family pillar no no. Aha, nti kwadwo sɛ ne gyina ɔma. Kwadwo sɛ ne gyina ɔma family pillar. Ɛdu yɛ ɛdu yɛ family pillar. Bambɔ kɛseɛ. Ɛna obi a wabɔ nyame kɛse wɔ abɛsɛ kwadwo biara anaasɛ obi a wabɔ nyame kɛse wɔ abɛkum dan obi a wabɔ nyame kɛse wɔ abɛyɛ akwankyerɛ biara wofom saa nipa no a you are life will ayi ɛka ne sɛ Obi a ɔbɛnya me kɛse ɔbɛyɛ n'akwankyerɛ biara, obi a ɔyɛ ne tamfo ɔbɛyɛ n'agye sɛ ɔbɛfom ne bia nipa korɔ no ɔbɛkɔ na nipa korɔ te hɔ. Na ɔka wo borɔfo. Ayi nyame kɛse borɔfo na mbɛka na maka ne twi no mi wɔ mi kasa mi ka borɔfo deɛ a ɛbɛtena so ama adeɛ akye. Obi a bɔ ne ho ban yɛ o yɛfɛ ne year of wins. Nti haw ne amaneɛ bi a ɔfom dada ne nyinaa no afei na ɔbɛwere ne saa haw no nyinaa na haw no akɔ fam. Nti haw bi a ɛda wo so no bra na yɛma no back to sender na haw no nya loose na wɔn ankasa abrabɔ no nya wins ma wo. Peace shalom akra ho. Alright abusuafoɔ yɛn nam nyinaa mo ase African powers agya bɛsɔ hɛ ɛna ɔte ne nka no doubt ɛti yɛ bie ni akyire ne number na ɛda hɔ no fa this year 2025 wɔn na aka ne borɔfo ɛyɛ year of wins sɛ ɔhaw no atena so akyɛ 2024 a this time around bra na ɔma nyame kɛse tumi no ɛboa wo na ɔhaw ne amaneɛ no mfiri Poku One TV waboa me nkwa bebree so ɛno nti na mekamfo sɛ wo so bra na sɛnea waboa ebinom ne me no wo nso ɔbɛboa wo na biribiara akɔ so nyame hyɛ no tɛ no ntwa me din de Kofi Poku Poku One TV ne ɛnɛ wɔ first time a subscribe like comment na hyɛ yɛde mo asi. Poku One TV.